Enti enye eche soa. Eche debi. Ache soa. We soa kakra no de baby odi beduru ohome no wagya mu de ama ofoforo. Enti etiri nyanti ye. Yenya enyae acheche soa. Ya samba ye beto osum kese no so. Come on. Come on. Come on. Na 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 pa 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 pa. Ano prince ya di asida de moti asefo nyankopon ni bium. Ye na dum ene na humo bro. Ena so wo ene me eso. Na ye da so ti ase e. E kire mada bodwum na mugye di mu afusane e. Today happens to be the 2nd day of November 2023. And as usual, broadcasting live from our national studios here, Ekuya Frakoma, precisely at Chimabo, networking the globe by the kind courtesy www.ahenkanfmonline.com, my tune in, Modern Ghana, Zeno Radio app, Ghana Waves app, all on the Google Play Store, the App Store. Or download the apps. Then on the apps you search for Ahenkan 93.3. Baby, anambi we are here for 9. Say we are bohon kwadia. You are good to go. About you, we more brand Simpson, be second the moon, or Darama, me and Fantoaso and Famao. It is me too many every room and now. Me who say and a room at a room what fita. Inti and the mooning in a fitiano pay. E could see and you re. I dear a room at pa Tihuya. Ain't ya no pay or some country say Puyaman tell me a Yahoo do be no. I dear a room be new cacrati. A room be new cacra, name Uma with tissue remobum say a room what it. Name be new cacra because of say Yano Paninti. Name a free known do brim hornum air chrono. A Vianu unity a bar man hoa bano. I bear sad Yakusi and Numre, and in Tiano was shedding so. May bonnet to Fadiama when Neno, a dear say a room what it. A Viaben Antenantimu, a Yan was shedding so at Yamae. I don't see more brand Simpson be sakone dem no no wada Roma ye de ho amane de ama yem fasida en confirma aboafo udi ankan kwame ye bo adwempa hene kofi mensa ka obike Billy Man ofremi obo ba ofori amanfo anopa nso ye de yawoda maachi ena ede ebrewo enani de di kan a wodi wo fidie na to ha no mo a e ba choma mo akwa abo na ne tie nse wodi ato ba bi papa sanse nkomo ho pa wa winti ene ya hyehye enkomo no pompom fe se mampohene abomu a ye ba be gya hwe hokunkuru se bayi kukuo e de ama wa no pai ene nti ye da ase emu akwa aba na ye ka kire wo ne se anopa bia ya afafidie ne to ha sanse wo de to ha no mo a utie radio de na nso awurade nam ye so na oye wo ho adwuma ene nti utie radio no na wunya so mfaso eno ni radio ni tie itie radio nya so mfaso ene nti anopa yi ye da ase emu akwa aba ka kire wo se ene ye nante efri sabre ekopem se anopa nondu ebebo na wo unu hu da biara da ye bompa ye da wurade ase ewo na dom ne nhwe so pa wo de adom yen ye nyina ye kode da ase wufo yetimi toto ya pono mu ye wie ne atwe ntoma ekata ye ho nanso yentimi anto ye hwene ne yanom yaso yentimi antum onyankopon ama aboa wo de odem ho no mo hwe mo anketenkete bia wo ho nanso bi nwura wasom ne ohwene mu da utumi da kura biebie wanum ade akyi anu afo wanum adi na okọ oba bi ni nyina nia odi sa adwuma no eye onyankopon a ono na oye wiase ni mu ade nyina eni nti anopai ye de asedade be ma ne din ye bekoso abo ne din a kire wiase ye bekoso aye ne hu dede ama nkrofo aka se okra wo dwan ya sum dodo an ma omo nka sanse ye wo onyame bia oye osabarima asa wo de wo ho to ne so a
ade nyina di boa wo na ewie wo yie sɛ Nyankopɔn na agye ntaataa efiri afi mfitiase na wɔde anante mu a de abɛpem ene na yɛda so te ase a ahoɔden wɔ hɔ tekyerema da bodwiem na mogya edi emu afiri sane enti onipa wei ayɛ saa de yi wo se yɛmfo ɔno nsi nkyɛn na hwan ne yɛmu ne din ɔno a Nyankopɔn no ane bɛkɔ so abɔ ne din na ne nyina mu no yɛsa srɛ no sɛ ontutu ya na mo nsi de korɔ ne neyɛ ne bambɔ a wɔde adom yɛn no ɔnkɔ so ama ne nyɛ kɛseɛ ɛna wama de akye yɛn yɛnim sɛ ɔwɔ nneɛma papa bebree ɛde ma yɛn ɔne yɛn enwie yɛ ɛne nti na ade akye yɛn ɛne nti nneɛma papa a wafiri ase wɔ yɛn mu no ɔmfa nkɔ awie yɛ papa na menim sɛ Awurade de kɔ awie yɛ papa a onipa a wotie mi anɔpa yi nkana no ntom obebie na no na waka Onyankopɔn ne maniyɛ ɛne ne kɛseyɛ ɛde akyerɛ adasa na ɔmo nyinaa ɔmo nya ne mu gidie no ɛnya ne mu gidie na wayɛ wɔn guankɔbea Kristo nkɔ so ante na ne mu nkyerɛ yɛn na ɔmma yɛn adansedie ɛwɔ yɛade yɛn nyinaa mu ɛnɛ nea opie firifie akɔpɛ bibia bɛto pono so yɛade srɛ mpa ɛbɔ ne sɛ Awurade nti na ne mu nkyerɛ no na onwunu nwo no ɔno nso ntumi nka sɛ me wɔ barima bi a ne din ane Jesus ɔsombo ɛde ma me anɔpa yi yɛgyae drivers no de hyɛ Awurade nsa taxi driver bi a ɔde fidie no ato ha yɛsum ne de ne to Onyankopɔn nhyira mu yɛsum ne de ne to Onyankopɔn nhyira mu yɛsum ne de to Onyankopɔn nhyira mu Awurade ma ne nkɔ so antena ne nwunu na se na adansedie nya ne dea na sɛne Awurade asɛm kan sɛ na wɔn a wɔtena ɔsorosoro hene twiridia mpɔn Onyankopɔn ne nwunu na se no saafoɔ no Awurade ti n'anim kyerɛ wɔn na wɔyɛ ɔmo sɛ dua esie subɔnten ho wabrɛ nipa nyinaa ɛbɔ sɛ ɔmo anim ayɛ dene wabrɛ nipa nyinaa ka sɛ yɛntimi ntɔ no saafoɔ no ɛbɔ bosea saafoɔ no nkurɔfoɔ ba ɔmo nkyɛn mmoa ɛnyɛ biribiara o ɛnam sɛ Awurade ɛne saafoɔ no ɛwɔ apam ɛno na yɛkyinkyim adeɛ bɛsi yɛn ne apam a yɛne yɛn Nyankopɔn ne wɔ sɛ ɔyɛ agya Nyankopɔn no ɔbɛ Nyankopɔn no nkronkron Nyankopɔn ɛne nti yakɔ ne abadie mu yɛn nnwumayɛ mu yɛn kasaeɛ mu yɛn taade hyɛm ne yɛdua ne die mu no ɔse ɛyere so kyere so a ɔnwi anim aseɛ no anɔpa yi safei na wodwane yɛn a yɛtwe wo de wawura saa apam ne mu na yɛasrɛ Onyankopɔn sɛnea ɔyɛ apam korafoɔ na naano wabra a wɔbɔfoɔ a wɔsɛe adeɛ ɔbɔfoɔ basahye adeɛ a Onyankopɔn soma no sɛ wɔnkɔ Jericho na wɔnkɔ sɛ kuro no na Awurade ka kyerɛ ɛbɔfoɔ no sɛ na wɔn a me no wɔn wɔ apam ne deɛ sɛ wuduru wɔn ntokuya no a monkae na mongye wɔn emfiri saa ɔsɛe nim na Bible no ma yɛte aseɛ sɛ nokware sɛ Awurade ka ne saa ne baa mu no anapa yi me kai wa wutie me wa wakyinkyim fidie na de ato ha no sɛ Awurade ne wabenya apam a na pam ne sɛ wo ka akwanhyia ɛnya de ɛbɛba wo so animguaseɛ ɛma wo so ɔkra sɛ wɔkɔ wankuduru kaade na kɔhwe hɔ egya toni fie mu ɔkɔda yɛ wansɔre saa nneɛma basa no Awurade sɛ wo ka apam ne ho no ɛna no wɔka de akyerɛ Israelfoɔ sɛ mommoaboa ma hotefoɔ no ano mfamra wɔn a me no wɔ apam wɔ afɔrebom mommoaboa mu nyina no mfamra no pɛyi Awurade bɛkae na pam a ɛda ɔne wo ntɛm na wagye wafiri amaneɛm wagye wafiri animguaseɛm wagye wafiri ɔhaw ɛne nhyehyɛ bɔne nsusuɛ bɔne apam a abronsamfoɔ pam wutiri so ka bebree no anko a nanka okɔda a wo nsɔre anapa yi anka okyinkyim radio no ɔde to ha no nanka nyɛ ɔboɔ ba no wɔte ne nka nanka ebia anka yɛ to ayie nwum bi nanka ebia yɛ asɛm bi ne yɛbɛka kyerɛ mo sɛ ne asie nie but ani gye sɛm no sɛ Onyankopɔn nte so ɔdasani ɛne nti so ɔka sɛ wei na mepɛ no a ɛmfa wo ne ne nipa te baabi a ɔmo ka onsiki wɔn consent ansa na wayɛ biribi ɛde ama wɔ nipa bi ɛne nti ne yɛ nyina akɔkɔ daayɛ wɔn edi bɔne wɔn ani bɔne Awurade ama ade papa akye yɛ nyinaa na wahyɛ yɛn bɔ sɛ ɔyɛ yɛn agya ɔyɛ yɛn wura yɛadeɛ nyinaa na ɛyere so kyere so sɛdɛn onwu yɛn anim ase da eduru baabi a ɛkɔm de yɛn ni aduane di a Awurade sɛ onwu yɛn anim ase eduru baabi a yɛpɛ yɛfunu awo ba yɛnya bi Awurade sɛ onwu yɛn anim ase eduru baabi a ɛwɔ sɛ yɛtu kwan na Awurade yɛn nyam ba mu a wahyɛ wo bɔ ahyɛ me bɔ sɛ onwu anim ase
na ɛno na ye chinchim dia besi asɛm a ɛno na ye ka a ye hyase e na no dwoda bepem ne na wo ka kyerɛ yɛn sɛ ebia na wo de awurade pagya wo ebia na wo de uhunu yedie ntem ebia na wo de akwanturo bi ba ntem ebia na bibi sɔre ya na ɛboa wabrabom uhyia wo hyɛbre mu aboafo ntem nanso bibi nti ɛtɔ fam wo sɛ nipa no ɛna wasan soma yɛn ɛwɔ wo nkyɛnse yɛn san bɛka nkyerɛ wo sɛ adeɛ bi ate ahwe ɛwɔ wabrabom no awurade sɛ ɔbɛsan apagya biom ni atɔ fam wɔ wabrabom ama wo werɛ aho ho awurade sɛ ɔbɛsan apagya gyina hɔ obɛpagya gyina hɔ ɛno ne bɔhyɛ a wahyɛ yɛn na ɛbɛbɛm adeɛ bi atɔ fam usikasɛm a atɔ fam ama enkrofo bi di wanim etwitwi fam woyɛ animonyamfoɔ paa but ye mu ɛwɔ abusuanim why because ye yi a wontimi nyibi saa nuonyam no a atɔ nsuom saa nuonyam no a atɔ fam a ɛyɛ aboronsamfoɔ no sɛ ɔmatumi ɛne ako adi usum konim no ɛna na pɛyi awurade sɛ yɛmɛkae wɔn sɛ woyɛ ne ba ɛne nti de atɔ fam ɛwɔ wabrabɔ mu bia no ɛbɛsɛ asɔre biam menye mfoni no mu twa kyerɛ wɔ no do not believe ɛnye ni mfoni a na pɛyi mepɛ sɛ wogidi ɛyɛ mfoni a awurade asɛ yɛn bɔ sɛ nneɛma bi atɔ fam wɔ yɛn abrabɔ mu no saa nneɛma no ɛbɛsan asɔre biam that is the picture I want you to believe. That is the report. I want you to cling to it. I know the report was a UGDA. Or say, when I fall, I shall arise. Semiti sumua. Yehowa ne me hain. Enti se ene yare bia kama to fomwa. Yehowa ne me yare safo. Se ene meti esum kabi bunum ebia na usum no literally no enye sum. You know, but obiti sumu oti esujadie sumu ewurade beto han atom obi ati sumu eyede be sum eka emene no ewurade be yiwa firim wato fam okam wato fam ewo yariem ewurade se obesen ya sori biem umu ubenya nkwa na ubedi adanse ɛna no na ɛyɛ abronsamfoɔ no sɛ deɛ ɔmo kɔtena ase hyehyɛ na ba mu wɔ wabrabom ɛne nti ɔmo ani agye a ebi kura hyɛ ase yɛbɔ so afɔreɛ but na ɔmo nim sɛ onyankopɔn na wotwere no no ɔyɛ onyame a deɛ nipa nyinaa sɛ asɛe awie no saa bere ne mu ɛna ɔdae ne tumi adi na ɔma nipa hu ne sɛ ɔyɛ onyame a ɛnyɛ obi na bɔ no. Philippians chapter 4 verse 13. Philippians chapter 4 verse 13. Me pacha obi eni ankenkan. Asɛm a me ba bɛkan yɛ asɛm na no Paul kan yɛ sɛ mitisuma etie endra na me kenkan me no mienu nyina kenkan Micah chapter 7 the verse 8 ɛhɔ no na awurade me ye be hunu sɛ si etisumu a ɔno ne yɛ han ɔbɛkan yɛ ho yakɔ ne abadie nyina mu ɛdeɛndeɛn wa hyɛ yɛ bɔ bebre wɔne yɛ akansam yɛmfa nu nsi hɔ nti Paul tie saa asɛm ne wie yɛ no ɛna ɔno nso ba bɛka sɛ me tɔ fam ne mesɔre bie mu dia ɛne na metimi ayɛ adeɛ nyina because we have some people when they fall they are not able to arise. But in my case, it's quite different. So different. Why? Because I have God who is my rock and my shield. I have God who is my refuge. And this God is the source of everything that I possess. This God is the source of my strength. He is the source of everything that I have. Therefore, I can boldly beat my chest and say that I can do all things through Christ who strengthens me. Paul transidin no hwehweye and say na nyankopon nti me yare na me ho beto me nyankopon nti me yese na be yi a
ɛne na wo sɛ mitimi ma nipa te aseɛ sɛ mitimi ade nyinaa yɛ ɛnam onyankopɔn a ɔhyɛ me den enti sɛ metɔ fam no mɛsɔre a ɛyɛ Awurade na ɛhyɛ me den ɛno nti metimi ade nyinaa yɛ. I can do all things through Christ which strengtheneth me. Ɔse metumi ade nyinaa yɛ deɛ ɔhyɛ me den no mu. Ɔno ne hwan? Kristo nti ɔsɛ ɔtumi ade nyinaa yɛ. Anɔpa yi hwɛ wobɛtumi ade nyinaa yɛ wate. Anɔpa yi sɛ wote hwe a wobɛsan sɔre because of Christ. Christ was used as an atonement for you and I. And that blood, that power is still there, speaking for the children of God. And because of Christ, you can do anything. You just give them room to operate. Sometimes you have to prove the power of God. You have to let people begin to, see that you are not just ordinary. Sometimes, you have to let people begin to see the hand of God in your life. Let them begin to appreciate the power of God. Why you're home, here, I keep telling you, so sometimes when you wake up in the morning, 1 kasanfa 2 3 so pray for yourself, deliver yourself. It is not everything that you pick phone now for suffer. Oh, come on. Demonstrate the power of God. Let people know. I know sometimes you go into the physical world and you begin to see things one year it will discourage you. But ana pay an intini waha. And wabamu muda. Wakoton ya nto ekaba. Inti dieng. Onkwanu obia wakwaku digwa waboka. No. And then na uton ye na uboka. Otena umoka. Tell yourself, when I fall today, I shall arise tomorrow. Enti makodi dwa na maboka. Eno nkyere se wosi mi jedi. I will continue and continue and continue and continue. And anu David okọ ba ye no. David kọ ba ye no na yaba besesa ne nkrofo nyina. Na busuafo nyina ye de omkọ. Afei David kọ ba no se na Awurade ade ba kra asem ni. Ye kwa wadwuma ba ko ye beba na hanso asai. Gabi ba ka mini sane. Into ojina ho no mo obisa ho sa, and the Bible says he inquired of the Lord, should I pursue these people? And he got the answer. Yes. Pursue them. Osi tiwon. Into why business no mo kai no nchira se transibu abamu. When you fall in that business, you shall arise. Lessons are winyaye and rano. Gather them. Let those lessons be your guide and face tomorrow and pursue tomorrow. Or sit tiwon. Now betu won. Asem wa catch David no. David you be anko about and sabi guni tia bob na ya be sesa mayemwa madwa pade ne nyina ya de kona asem ben kura nie o se hwe entena se nkasa kasa tiwon na obeto won tiwon na wo beto won na wakwaje wo nyema nyina tio asem o kan no wankase won tiwon keke o se pursue them and you shall recover all. Tiwon na wo beto won o to won you won't just meet them on the way, but you will recover everything that you have lost. It is what to form na koso na koso na wo beto won, and you shall recover not just one but all. Awurade nka ho onti na nim nkyerɛ wo ono momoa wo minim so ye nipa nti du bia no abamu yabu, but enanu asɛm a Paul kan ye no me kai wo na won so de anante wate o se mitimi ade nyinaa ye
enam Kristo Yesu a ohye me din ti. Philippians chapter 4 verse 13 ena e ka sa asem no. Se me tofam na mesenya sorry. Na se me ti sumu a Yehowa ne me han. Ono ni me guankobia. Obema madanse die. Ofre me obuwo ba. Ofori amanfo. Ye the sports to aso mu wi a ye besan ba. Ene ya woda. Nti nkomo ho. Ebeboa wo. Ye nkomra na fe ye mfa dia kanto aso. This is the moment we waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time. Yaba pomoko. Bibia moko obi. Bibia e kama. Endra me tisembo bomidin wa na mo se me meden. Oh, Kofina na. No se me meden. Oh, ye mbogo bi. Oh, de Kofa nsa ho asem sports so. Okwa United ana. Da bi nsa. Ensa. No say. Obasa obo ko tichire se. Ensa boni ada. Da bi nsa nya boni. Osofo bi obeka kire o se nsa ye boni no osofo ni nyame mfre no. Na Jonanga sem se later oti ne ho ase. Ensa nya boni. But ene ko ni kotokubo. Okay. Ene ko ni kotokubo nti. We are Premier League on. WA Division 1. Division 1. Okay. Division 1. Ombo weekendi. Ombo Dewu. Oh, okay. Dreams. Not just a dreams and answer here for. Na be dreams for fie. Kotokuru as one of the home games. Oh, okay. Nti honum no mo. But no say last weekend dey twa me. Omobo MTN FA Cup. Ema Kotokuru di nkono be kanu baako. But we na league. Oh, okay. And the boy ni. So when e be by 5 o'clock dey na ye hu ne be kwa kosi. Enti Kotokuru for no kodada and afi no mbeko. Oh, mo hodada. Some sisi omo mbezi woda. Omo abrem ti omo time na be so na omo akọ. Ayi so omo ni ha biom. Omo abrem. Ho no mo ye camping sisi a. Oh, sa. Aden. Obo tef papa ho no mo ye tunu no. I don't know what that's supposed to be. Omo tef papa na de here. Omo a group of papa. How do you tef papa? Oh, da bi hanu ni papa bi o mbetimi ayi tunu. You standard one on mbetimi. Ba ya ka kire wo mo wi afre yi ket se onya abotre mfama Okwa United. Onya abotre mfama. Omo nya abotre mfama wo mo. Ade. Na ye no mo atipen kora na se ye nhye won. Se ye den ye besa na o machia bi. Ah, okay. Okay. Se besa na o machia. Ye ba Kotokura besa nso ni o machia. Ewo return league no. Eno no ko ne bobo home. Sa. Enti no omoma ye nhwe na ye ayi. Ye mo draw ana se ye nhye won. Hwan na nhye obi na hwan na mbo. Okwa United of course. Nhye Kotokura. Asema na. And I just say omo Kotokura omo prepare omo qualify omo kwan. Go for mo ba ye mo prepare mo watch yes mo prepare. Ya de ya boy ho ba Kotokura omo mo ho na ye start Premier League mo win one game cry. O sa no de mfa ho. Yes woni akwala kokoto ba udi kan abu bi se. Ya teams na mo Division 1 nkwala bi animo. Ya ko mo me ya akwala o. Sa woni akwala kokoto ba udi kan abu bi se ne nsa. Se na be ya o nsun ha wadwen. Ahu. Well, don't see. Enti ahufu be pai. Ahufu be pai ma mo wore kra. Na me ka ahufu be pai ma kai man no. Ni case ni kozi sen. Ni case no. Na ya ndi egusu court. Oh, yeah. As a Ghana ya koto aba ye nya declare winner. Some guys the monhano. Some guys change the monhano. Ghana had there. Enya book of sa no there masa. Ye nya declare winner. We be try ye di. Na onim say MPC. Ebiri mo de da so court be pem ne. Ade aka be afiro mo obi edi. Oh, that's so true. Omunjemu. Da. Say o twe ama na team so. And ye nya declare say we ni winner there. Forget it. Asa. You better say mama need the term na we before us na be di. And I say court asem there. Nti say senka ye say himfie dia na de koye papa pastora. Ba we de oba say yon ko asem ni di. Da. To hwe mu ana o de na ye na o to ahye bia. O say why November say ko January 5th no ba. We be do was ko March 20th no ba ti wa be bo onum. We see na o be ba no kra na infant 4 wa asem bi o mo ka say asem echere ana agene na oya onatu so ada se nti se na ye ya fa no echepe afi o ko kra wa udi jira ha so etere gwa go mum ye nyin kofi nche mi she da yin asa enti nyante chi obeso so breben me see yeah your things is here so 4 years ago afiance na toba 2020 2026 and 27 28
You're 20, 23, 27. 27. Ah. Hey. So we are not some pay say they are into 1 2 minutes. John Onyi, who's a story young? Young, but maybe the minya nanka. Owie ni 8 years na. Onko nanim. Onko pete say calf bi anase yibindi. Anase a sports minister. E be depend adwuma obeye. Anase adawroma ene yenya ayi. Calf president. Oh, and then kabare sam den kai dey. Anase adawroma. Se kwesi so anya motre. Adawroma. Organizam yenu ne didi. O say kwesi nye tete anya motre. Ko ne saba ku didi ya. Na ono ko yes ono de say ni didi. So ne dey enje no. So dey na ba. Yate. Who watches the watchman? Edu me eya me ya kwan bi so. So what you say? Wagu man ni ma say na me ya o. Yes. What de ne carry to form team. Ne dey. At the point, nanka papa no e opportunity senka obeso efe kunwa no so. Nanka we maintain sa ne dignity no. Nanka kafa ye na kokos na obeye fe second vice. Obeye adwuma de ma kafa. Ya taibo voice bi wa ha. Yira mahama ne kan. O se e wo so o mo kọ. Ni ehwadu o mo te so. Enti obia o de o te so. Opani no no so kwakọ gu anase friends saying. Nyante chine nimu ase no. Ono woni o te so. Yeah. I don't know the Thomas insane anymore. So dey my Obi, yes, that is the point. That is the point. Ebia ono so cause o nipa anaze nipa onye and I mean can the crowd ono so our side bia Bible na mo kenkan na wom o se yiwe ni asimpu na ansama ko yi obi de. Yes. Entino me ye kasa about presidency. Say nka body stam CAF FIFA cause papa no ye adwuma the time me club 7 on FIFA kakra. Ona na adwuma de dan ko. Yes. Nka that bi akwa FIFA ho obetimi akọ yes, onim form anka enne enyikanya mad mo ni ombe nam sui. Into the mon hwe. Ever since our yes ana de no. Say ne botai ne senko de beye mo association ni ye ana me boa. E free sabre ne be pem ne. Trophies is na maje. Oh, Twenty. Inti what is the essence of what he did? Association no wanye ni se na dwuma ne kra boa ya nkofo bi o mahwe implementing law bi so no so amboa. So that should tell you say it is not about an individual, it's a system. The one o bobo no there 52010 about there. Dabi. No bobo. Onje. Hot a blast starting. Dabi onje. Onje say mo blaster na than Slay Kings. Say there you dey ball life. Say na Black Stars tie that time no. Say implementation na tie na nkodi so anka sa na ebe ye. Dabi o. Oba bi Obi wakọ finance 2. What na catch o? 2010 2015. Then I just go be man konye. Wakọ finance 2 but me ajibi da no so bae. Me boa. O dey send tete asan for. Ti ajibi da no ba no ba wantimi of ya njibi. At the contract me can say say. Sometimes see at yan me can say aban e influence of Black Stars no. And the time me can say asem no. And next go so ho no. It mean say na oteso a na kasa de mbegu so ho no up to ne. Ba kra san ko baje. So onje na anyone of finance 2. Oteso so many years na wan. So no time you call finance 2. You call finance 2 tell almost 13 years. 13 years call finance 2 no dey born ho abomo. Obi about 4 years for say say but now my own so 13 years. 13 years oba no 13 years no first 4 years on the call final. Na say hint no ye ken. Bia na wo. Eti obi anya ti at the point is yes see. Ono buy no. Or the call finance 2. So what you say. But in a kono ho no ma na kasa 4 years ya abesin ko na kiaje. Dem ka say ono be transfer 13 years. First 4 years when you for anko final. Na the first one or the work happen. First one there. 2006. And the first 4 years in the work happen. Yeah, can say but trophy. I mean also qualification na we for anko. We say ya qualify ko work. Why have you? Na we qualify ko work. Songo. O se wo hu ya wo hu blaster aje cap. Ye bisa o. That nipo na at the point me point ni say. The person we are fighting for, the person na here ka say na nko ho no ma na Kabadistan Black Stars aje trophy no. Me pese me kire say onu furu wono no 4 years ni. But onu tina so 13 years. What you have for NGB or the call finals twice. 13 good years. At least on my team no be ya team na akaki tuwa bi na kiaje. Team started say 2006 there no team dey nya kono. Okay. On this na go Brazil work. Say fair enough. O argument ni ate. But edenti na ye changes. Say bia say and we head of sports.
for a period of time yase sound it will be for aba denti na sa changes a different thing na department one it is a buy na ka kire me say obi betra so 13 years wanya ah no nti ne de wo aba dabi obiti na wo so wa ba esu the same esu this minister is obiti the point I'm making is that me make you point for Kate and me make you point for a friend say nyantachi nyampesa me kan say yes ono ka ohonuma na ka yaji trophy yaji afcon ibi sane comment e make you happy na me ka say ono betina so 13 years the bisa na o che say obi a wantimi no akọ finance mienu yes o ka tell so o be get time ada na wunni asema na kan finance ba ko finance mienu 13 years that's 3 oya ada 4 years na ko no betim diade asema na o ka say asema na meka 13 years no oba fo no adwuma no mu onu adwuma no ko ade qualify ko work up why yete Ghana ba wiase na yene asema na oba ye pow work up me no na argue ade ba de odi ba mu amoa tio oba ye na pow ye ko work up aba 2010 ya ko work up ya ko ta final odi ya ko me ba so me kam de ya ko Africa da me person ko making clear da me person making clear nyama me na zizi akofa de aba qualify to the World Cup and winning a trophy. So what I say? Yamu say. Me say na okeka ben. Ni nyuma na waya nti na okeka ben. Mama ire free ad na ye kan ho. Ye sin ko ho no man ka this time ya di trophy. Yankasa qualify ko World Cup. Eh say na asem eni adanse ye twa bi na ya adanse. Na me tell say we ni what's be a finance mienu de anka bi anka by now sima enfie du miensa 13 years one tian fa nje obe na eno no na betim na no kwa net ho dabi obi kwa be president o se ni wo ya aka no be se Ghana no kwa so to wo bi anko mra asama na ke ontimenje no be onimedi I don't know be ye kona fa good emu sem ya se second da na ya de ni aka no enso eja na enso ma yan fast da Emma Jubilee Hospital o maso ya sen amedia good emu sem no e badan na me ka kire se o yare ondodo na o sabe be sa yare man yare wanina atu ayira dia eno a ene Jubilee Hospital yare bia 82 bia no fabre na fe yenhwe entu ase ntempa so emfa ema lab honom inti lab ya pese ye bia no ubetimi aye enso ho afi de pharmacy ne enso aba eduro bia bi ebi Jubilee Hospital antinental care no hodima ema na omo afa afuro no unyo ha bi nso e de fa nyinse ne wa fabre na fe yenso ano one time emfa ema postnatal care abadama ema na mawo wie no akra ne nyimu enkoye fabadan na fe ema nchekire na wakola no so enyi enjina brane afi theater ho se bia surgery bi anase operation bi na wo ya fabre na fe enya ne fine enso emfa ema ultrasound na fe electrocardiogram machine aba we ne scan bia bi ye twa bi enso edi amount mama fa from person se nkwala no oye oba na se bema na se unyo ha bi so de fa ho no bre na ye ntwa ne yemfe ye hu ohaw na etete wo no afi mama nya prostate mu betwa bi sanso mama odunso mi na ye twa scan ne bi ma kama na wahu nia hawadwen council it honum teneyi ade be chine wadwen so anase bibi etete wa fa bedan ye na fi yenka entu ase ntempa so emfa ema wani ina ohwadia unhu wani no na se o problems e ho a fa bedan ye o icon kan fidi ahyemu ma wani yare nyina no ye di etu ase e di ama diabetes ene hypertension fo no so fe no pa bia no nchekere enso ekoso e di mamo kanti wo ho nti se wo fe wo dwuam na opedian papa atodi abepie mu Jubilee Hospital ye kanti no se wo bana kitan insurance bia ye beje na fe ya hwe odan baburu dia so amantra bridge ne so ehonum ene wo 0244575799 0244575799 and 0241784645 0241784645 na onie enso edi enkomo Festus Enterprise ema yemfie mu enso aide anu ntino se ene uye bema na wo fia se leaks awodo ekoso eso nya bihwe so maba no so nani eje nkola no so momani enso ekafie na momani akafie dia enya ekoso TV no so na eboa momani enso akafie
Festus Enterprise baby a oba ye ton set na fe terrestrial decoders na se eni eda hopa se nei open multi TV DSTV Star Times Canal Plus and as the AD Plus combo ni bidie ni nyina no Festus Enterprise ebia nso de a TV na person to Hisense Asano LG Samsung brand biabi ebi ho TV one mount e bi aba Samsung decoder stands nso no obunye bi ato Festus Enterprise ebia wo TV mi da anase remote no ayera anase wo decoder ni da remote ni ayera fa bedan na fie ma remote e papa na to na bibia nso enko kama emfa ema adwuma bi na ubie hospital bi na ubie anase office bi na ubie na pe AC enso edi aboma BPM of Festus Enterprise akachi ye tom na afia sambe install ne kama edi amount afi fort e ho afa bedanye na yenhwe nsesi fort no emfa ema o hwe tia kwan a o chumasi sport now na next palace honom na obohu yen ye no na ebonhwe no sanso eben shell filling station e wo eye achim odan 0244 515 849 0244 515 849 and 0269 305 785 na one Festus Enterprise enso edi enkomo St Andrews Senior High enso asuasen amada gudie mu nsem no eba na St Andrews mpeni force men control se oban ofie BC watro bia wie otifia me no ka sei o twa ne resource St Andrews Senior High se fa obano fa ne bre na fe omme hyase SHS ntete no omme hyase no bibia nso enkoe emfa ema emfa no bia obano ofi eba bia no obunya ayebe papa ada asua de ye ma exam de no du a watro atwa ebia nso ba no o SHS 2 na se 3 obeso bato so e ho no ma classes egusu a ekoso obepim akacha general arts ye business home economics agric science afei general science and visual art nyina no ye e St Andrews Senior High uhwe chia kwan a asinfosu ye ne Rich FM na e wo biakro number 0244 696911 0244 696911 and 020 789 1004 020 789 1004 na one St Andrews Senior High enso edin komo enam say akache oba exams no o tro no one time atwantin yesi we are always in the lead midi at the Joshua Kabuna ejenim Joseph Faji wanya atene Canada Raymond Asheteruat na afi Beni Tomauli e produce show Yes, sana senda no pension se MFM Bet Power Ghana Premier League no Monday 8 endra and say Eshase Diana Stars setena fie omo sheka no enai mabofo kata no ete kanu mienu be chain net setena fie boy kanu mienu Great Olympics and so ete Baku Dreams FC setena fie ema brekum Chelsea kwacho boy kanu mienu a ama tumi antimo adabraka Heart of Folk endra omo tumire ebo kanu miensa mediema and so ete kanu Baku Kaula United etena fie eshe Baku Bibiane Gold Stars and so eshe Baku Nations FC etena fie ebo kanu enai ema out you and so etumi ante kanu Samates etena fie ama sheka na miensa Lagos Cities and to me ante ndenya kupon ayaduma games na kache no and so so Accra Lions etena on a Hearts of Lions ebo and Stratman etena on a Kumasi Asante Roko and so ebo sadna table ni say na City Diana Stars dikan with 15 points I say no ono na top table no Samates atosumienu with 13 points in Stratman etosumiensa 13 Great Olympics tosu 9 12 points but for Katano abatosu enum with 11 points Kumasi Asante Roko de otosu enkron with 10 points and then obo the game Heart of Folk and Rodinkunim Sisi awanya 9 pointer obatoso 13 enna game eba so our Accra Sports Stadium wabra Heart of Folk etna fi achi Mediama Sporting Club abomekani miensa Mediama ete kanin bakon na head coach Edma Accra Heart of Folk Martinus Koopman and so den sem kakra etudwa was the last 2 games a Heart of Folk abono won say win no eba won say ne Heart of Folk team no omo prepare ye pa na o say den no omo ebe season na se no Heart of Folk for omo no mu creative problem no it is a preseason na Heart of Folk omo ball 11 6 7 goals na so omo say Premier League na se no goals no ense da embasa o so ka Heart of Folk supporters na se problem no ono Martinus Koopman was solve what we did on the training session, and it's a little bit more coming out the last 2 games. We solved some problems. So, but in generally, in the beginning of the competition, we create our own problems. And that is, we had a fantastic preseason. And that means that everybody was very, very happy, but also expect a lot of
success and a lot of points. It was not what it is. We solved the problem the last weeks, and we did it the game before this game, and it comes closer and closer, and now we show everybody what we can do. In generally, I'm very happy. I solved the problem inside the team and also with the midfielders, and play a little bit different than before. So I solved the problem. And so I solved the problem where head coach Adama Accra Hearts of Folk one fence one ma yebisa ne say problem ya o say wa solve and China be complain here say Hearts of Folk about strikers ne wingers a omuni bi eno ntini goals no omuntimi enhye na enra o share 3 goals no sisi ya strikers problem no wa solve ya na say on solve that problem no. Oh, I don't talk about midfielders and strikers who can play with the midfielders. What I found now with Hamza Isa, and I think it's a good set. But I don't want to talk about anymore about strikers and wingers. It's finished. Galas balas. Now I'm friends with the fans. So why shall I talk about strikers and wingers? Because I'm always honest to the players, and that is my best PR. What I have. Every day I work with them. So they tell the truth and they feel what we are doing. And it's coming a little bit late, but it's coming. I told them every day it is coming. If we win the game and everything is smooth, sometimes it was a little football show. And we talk one touch.